Papa yen to me ananadi. And nam nima yen nim yemraya ye boa payenti. Ye said that ye de boo ye nego so ye. And pay ya belt when yammy anymore. You soon forever. There's on fire and phone so in an chain. Be one no and pay. Saurate Sabanibia Omfa and Chain. Metiara Mene Sheka Dewo Kawo Moja Gyimah na refremde Mimra Wonte Nya Yegama na refremde Mimra Wonte Nya Yegama Maba Emusuan Srabone Sra Radin Gopon some fame from Son Che Tiene Charlotte Elliot ya Genesis Yamia Grandma when I come with a good my ya bawe name fire from Swingina a chain. Mama Yena Yomon Casse Utum Funyam Gopon Yan Srecha Yaya Boniet Tiao. Wo adwenem kasane ne yeyemo wo yemumu yo ne papa yentumi anyo enam nimu a yennim yemre ye ne yebo apa yenti yemboni ye yanukremo na yenu ye ho yemboni nyina ho na esan wo ba Yesu Krista wo wuma yenunti Fadia ya etwamni nyina tseyen na fe dom yen niem for brafofro ensomon hye animnyam amen Kristo Yesu ba wi asebeje adebonefo nkwa afe yenti asempa no se yeke mbone kire no a wo ye no kwarfo trinini se ode mbone be kyeyen na wate ho afredi enti nyina mu enuanom ewo ye na Awurade Yesu Kristo mo Ode yambone achaye. So nyame ede yamfonso ne yamra to de achaya. Yebeto dwom ayo nyame aye. Yebema ne de ne so ahye na nimunyam wa dwom to ene entontomo. Praise the name. Amen. Amen. Yebe she Awurade din animunyam. Fise eye na dom ene ne humobro ena ma me ne wo ya behia enye na dom ne humobra anka yen sebi anka yen fata enam na dom so nti ahombra siemu ye be sori agina ya na mo so ye de onim onyame ni monyama mma no ena no pai sori agina wana mo so ahombra siemu na dwendwen ne kase ho fise wa yebi enye ni fanyina ne da sori o enye ni panyina ene huwa de kyenye nanso de nyame de sadum we nyina kyew na no pai dwendwen ne ho wate dwendwen ne kase ho wa yebi semichi na mishe na mikai adia wayo o nyami ejo nyami o yodo semichi na mikai na misho adia wayo o nyami ejo nyami miura
oh yodo ejo nyami miura oh yodo ejo nyami ore ejo nyami miura oh misina na waya misa inana waya misa wonya mini donuna ayamiso wonya mini donuna ayamisa erati ni donuna ayamiso erati ni donuna ayamisa misanya wewuradia misanya wewuradia udia wakaya undo anyawo ukaya uda misankaye payday ankaye befai ankaye payday vidyankaye befaino anyawo ukaya misanyawo ukaya media messiano Jesus niawa makwando na messia media messiano Jesus niawa makwando na messia media wasisami ayami fuflo wayami ra nani minawo messiano Jesus niawankwado na messia media wasisami ayami fuflo wayami ra nani minawo messiano Jesus Miss Woyonyamia Onsa Shada Wanted you nyami Woyonyamia wanted you Onsa Shada and unti fana sam na unti na senimo sewa brani muyati na wani da sunyina sa
Yes, mo chanunsi. Na mi wankwa. Arishimo chanunsi. Na mi wanko. Mo chanunsi. Mo chanunsi. Arishimo chanunsi. Na mi wankwa. Yes, mo chanunsi. Na mi wankwa. Arishimo chanunsi. Na mi wanko. Mo chanunsi. Mo chanunsi. Mesiada wasia sando. Yiwaya Santa and Asia and Sando Yiwaya Midiana Asia and Sando Yiwaya Santo and Asia and Sando Odima fonyame omada wasi ensanda omadi ani monyamo ma wona no pai ye ne obi aka ho onko ani monyamo sew ewrade beje wai omadi ma wona no pai ewrade sane beje wai ye ewo do ba Yesu Kristo din no nti amen amen wo soli echi no aye ye nyom Wamami kumang Tommy yam ore mochanti shifyeku wakaparimbo Wamami kumang Tommy yam mochanti shibombo Wamami kumang Tommy yam ore mochanti shifyeku wakaparimbo Wamami kumang Tommy yam mochanti shibombo Ore, mama me come to me, ore, mochadi shivyeku wakaparimbo, mama me come to me, mochadi shibombo, mochadi shi, mochadi shi, mama me come to me, mochadi shi, ore, mama me come to me. Mochadi shivyeku wakaparimbo, wama me kuma tomiya, mochadi shibombo, oh mochadi shi, mochadi shi, yeah, wama me kuma tomiya, mochadi shibombo, oh mochadi shi, mochadi shi. Wayami yakunu kwafo Mami What is I require you Once I shadow Say oh braso chiribo Wayami yakunu chiribo Yeah wayami yakunu kwafo Mami Wayami yakunu kwafo What is I require you? Onsa chada, sewa braso chiribo, oyami kawe chichifo, oyami akono parfo,
Ora Kwanyina Ayafo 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 Kwanyina Ayafo Nati Boya Sunday Oh Sunday Akwanya Sunday Akwanyina Ayafo Nati Boya Sunday Oh Sunday Akwanya Sunday Oh yeah Akwanyina Ayafo Nati Boya Sunday Oh say what you welcome mama say what you welcome mama do say what you welcome mama do say what you welcome mama say what you welcome mama do say what you welcome mama say what you welcome mama do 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 Kumamado, say what you want, Kumamana. Sama Sudina, one night, Sama Sudina, one night, Sama Sudino, Sama Sudina, one night. Say what you want, Kumamado, say what you want, Kumamana, say what you want, Kumamado, say what you want, Kumamana. Say what you want, Kumamado. Say what you want, Kumamana. Send me money, send me kutu, mami na wasio. Send me money, nami ni waye. Send me kutu, mami na wasio. Jesus, oh yeah, me butati. Jesus, oh yeah, me kwankobio. I can't say no. Ashira masa. Ore, send me money, oh. Nami ni waya. Send me kutu. Nami na wasio. I can't say no. Ashira masa. Miti uni dato, and hallelujah, miti uni dato, and hallelujah, nyamie kwa mama bo, ore, o fremi samimla, ore, miti uni dato, and hallelujah, nyamie kwa mama bo. Ore, o fremi samimla, o mitimuni dado, hallelujah, nyamie kwa mama bo. O fremi samimla, ore, mitimuni dado, Chama yam kofom yuguswa ewon paibomu. Mempa mil majin kwa bre vo te me ma bro Jesus, mempa mi kwa vo te me ma brasi ebra ori pra wa sanfo Jesus mempa mi kwa Majikwa Tiemi Marosi Ebra
Jesus and Pami Unko. Yekoso abompaye ediama safo ahudu wo wiase afo na nyina yesre urade nyankopon se bra ye wo mu ye brebone onyame hu na safo ahudu omobo asafo ahudu wo wiase afo na nyina Methodist Church, Presbyterian, Pentecost asori biara onyame din tenemono yensre onyame emana safo ahudu so onyame abasa ne tumi no ento ne maso ohun ne mamabo Biwano Bompaye, Miao, Bringina, Anapay, and Kawanuntum. Yes, so Yame, Emanim Kuano, Asofo, Nadifo, Nana when I hear Primo, so Yami and then Sifuano, Unyame and Casamo, my antennas, Anapay, Biwano Bompaye. Yarienti ebinimu huna mane baby ansa se woko yare ade ebinimu ko yensere urade mana jarefo wona ehuna mane yensere urade ma se enano pe urade na mo mpai boy so se woni mo bi yare abonidin esere onyame ma no se enano pe onyame nsane yare the other hospital the ofia hudo mu onyame yare satumi no ento won so anope bi wano bompaye
Lady Mayarefo, Ahuyiafo, or not Tibia Binti Wona Mane. A Binamia Jumansu, who on one, a Binamonso, Pejumaya, Sarah de Masafo Ninara. Senana will be Pira, who here will be for a brother. Arate. You are not quiet and I'll put Winimobia, or what to be a bit more. Now, one church there is soon as I so. I am one son or so. I'm a big price of winning. How are you sitting? Mede Kuma Yao Sema Ira how am I Kadana a Diana Kumaso? Young Chimpra Rade, so Radin William Mobo. And Yayam Yaya, and I'm the Pabia and about to me at Siam Bonnet Croker. I'm a pay, oh, how one money and the same. Oh, yes, Sudemo. For what is Sadia to Radianum? Ah, breathful, Nina. To Sraba when him. No shame was a far benu anabasa a shame demono. Obey when a bisadia mount. A rather domonqua do be sunny the oil free in chain. Say, Sadia a yamao. Nedumon no crehunim dear via Simo Nenqua in area via Sia Ebanim. Amen. A rade empire. Amen. Hallelujah. My in I home Akaba, Jesus Christ, Dimo. Amen. Yada Unyango Ponsi, a demo. I can come for no in CSC who prior to Christian, sorry, you my dear Cronbacco. Christian, a sorry young for Frono, a pen near the Unomians. Kania, Yadisha Yakwemo, my Yafum Kayanyo. Adumun so a offer sotono. Marking to for no. But I ever saw it and among so. Zibana over Soto. My dear Yanka,
Mama ya kinkan ya yehu. Mra osro maimote. Oye jafadum anajo. Opportunity gudua. Yan such an tabon. Aye no. Erade dom ye ma yensia wa asem nyansa yi na yemfa mofra komanye ne nchechire konkon. Mama enko from na yemom pai. Akenka for the kind of tossum you know on sisi wo ho. Erade fa nkonkron na ho odin bi ya adwen ne akomam. Sade di anije bete enyamsem a obekan. Ne wasem a obeka kire ya say amen. Akenka sam di kind ne de tossum you know. Macho yakinkan sema edikan yebehuno Hezekiel nguma eti Gyimah-Asante chichemu ba kukosi tunai. Macho Hezekiel nguma ti Gyimah-Asante chichemu ba kukosi tunai sorry. Eti fiasem Israel nkwa foforo. Erade nsaba meso na odemi free edi wo erade huhumu. No dimiko si bonsha kese a nompe aranko ayemu mamu. No ma mefa suchini shiai na she. Na edo supara bonsha no eni na she. Ehun akukwa se. Na okachre me se. Onipa ba. Nompe yi benya nkwa na me se. Erade nyankopon. Wona wunim. Na okachre me se. She nompe yi hu nkom na kachre won se mo nompe a mo hu akokwa muntie Erade asem se Erade nyankopon kachre nompe yi ni se Erade nyankopon kachre nompe yi ni she merema honhom abehye ne mum na mwanya nkwa na mede ntini besoso mumu na mede nam agumoso na mede wedie akata mo ho na mede honhom ahyemumu na mwanya nkwa na mwahunu se mene Erade ena mehye nkom se de o hye me no na mehye nkom no eni bibai na hye owoso bi nie na nompe no hyiehyiai dompe beka ni dompe ho na mehye na hye intini ba so na enam ba ho na wedi ebekata so nanso na ahumi biara inimu ena oka kire me se hyenkom kire mframa no hyenkom onipa ba na ka kire mframa no se Erade nyankopon sieni ahumie frimframa nan no so bra na behumigu nipa a wakuku won yi so na wonya nkwa ena me hye nkom se ne o hye me no na hume no ba won mu na wanyinya nkwa na ojinagina won nan so dom kase para ena oka kire me se onipa ba nompe ye Israel fie no nyina hwe oka se ye nompe hu akokwa na ye na nidaso aira watwa ye nkrakra enti hyenkom na ka kire won se Erade nyankopon sieni hwe miribuebue mu adamina ano afa mu memai afri mu adamina mu na mede mu akọ Israel asase so na mo hunu se mene Erade se mebuebue mu adamina no
me mai na mama mo afiri mu adamena mu aba na mede me home na mede me honhom be hye mu na monya nkwa na mede me adua na mede mo adua mu asase so na mahunu se me Awurade na maka na mayo Awurade asemni pamacho miti ewe ni subiem na mede me honhom be hye mu na monya nkwa na mede mo adua mu asase so na mahunu se me Awurade na maka na mayo Awurade asemni Anopa ya kenka asema to so mienu no bo no asomafo nyuma eti mienu kan firi ba akon kopem do mienu asomafo enyuma eti mienu kan firi ba akon akosi do mienu adofo ye komenti Nyankopon asem apam foforo no katafa oha aduonum enan na Pentecost dan toye no wo nyina hia afa akon empofiri mu no aho bi a etese mframma ayemu ye den boy na efiri soro bai ebe hye efie a omotimu no ma na kyekirema a opapa mu a etese oja yi kire wo ebisisi wo na tifi maako maako na honkonkono ye wo nyina mama efiri ase kasa foforo sede ho no ma won se onka na yudafo bi a wo ye nipa adeferefo a ofiri aman nyina mu ti Jerusalem na ene ne bae no nipa pi be hyiai na oma adwene mu ye wo msakasaka se obi ate se oreka ne krom kasa na eye wo nyina ahodwiri ne nwanwa na oka se hwe wona oreka se nyina nya Galileafo ana na ye den na ye nyina yete ye na kasa o ye mu party fo ni media ene elmfo ni wona wote Mesopotamia Yuda ni po Cappadocia Ponto ni Asia Phrygia Pamphylia ni Misraim ni Libya efa a ewo Krenia ni ahokwo a ofiri Roma ni Yuda ni wona wadane Yudafo Cretafo ni Arabiafo ti se wode wona akasa Onyankopon eka Onyankopon enyuma akese na eye wo nyina nwanwa ne ahodwiri no mutrimu ye wo mkesene se wo ho se yi ase ne se Awurade asemni Tidio le damos Nyankopon ye yiwaye
Yekoswa ejinaho eti asempano. Adolfo wa Christim Hena Sempan Yebohunu John Iturde Desia Yarisha Suwa Enum no do Ekosi Denum. John chapter 16, reading from verse 5 through to 15. Adolfo Wanya Sunte Erazana Sem. Na afizi Morocco nya osuma menonchen. Na hum mubiara mbisa mede erekohin. Na osande maka yinum atre hum inti areho ashe hum akomama. Na soza American yi ye no kwasam de oyema hum de moko osande semankwa ochinjina fono remba hum inchen. Na semokwa mobosuma no wo hum inchen. Na ono se oba obeyi wiazi atan na bon nye tine nye atembu hu bono hu osande wanjimi enzi tine hu osande moroko ejano nchen na humru hu mibiu atembu hu osande webu wiazi hen atan muo nsempi kachra hum na humru ntum injinu sei na se ono no kwarsunsum no nyaba obeji hum nkwa ako no kwari nyinemu na onkeshe na nkasa no ho akasa na bribiara mebete na mebeka na bribiara mebete na obeka na za orbaso obetre hom ono na obehye me enyimonyam osande ofa za oyemezinu bi na oze abetre hom za ejano wo hina yemeze iyinti na mese ofaza oyemeze nibi na oze abetre hom Adolfo Eraza Seminyi Ya to asomra so ato Christian asoro jom edi oche mkro MHB 305 sonson konkron braya kumem mayanti utum no wona tetede o shemkom okan odo efo can 89 MHB 305 na kind na dofro brana wona nkonhyafun zechire de kai bie no kware one safe no tengoma kronkron na no Sura bubro trawata bam. Sura bubro trawata. Won yen esumido. Yesu idu. Butu yankra sumnodo. Tutu yankra sumnodo. Nama ehonya kai. Nama wonya. Ewie yano se shraye mu ayenam nyame. Nankasa dubehu na ya neumba nyina esusu onyame do no bon amen sashire yemu a yenam nyame sashire nankasa dubehu nankasa dubehu na ya neumba nyina esusu Onyame don ne bon Onyame don ni mu Amen Pamocha mama yentna sene amompaye Sashe yemwa yana Nanka sadu
umedi ashiano na wo won ne pa ededom won obi ma wanim anko ne sade oba ye anu nti ananso awrade de e ka ne sa yaba kasa ye ho homigu yamu ma yante wonka na ye firi wanim sankunimdifo nyame agya nyame oba nyame won kronkron dinimu amen amen yada nyame ase ewa kwanja ode ama yen se yenhia ena aye honhom kronkron hwe eguda Pentecost Sunday ena ye Pentecost Sunday na yeka Pentecost a meka se mu no machire mu kakra enya se bia asore Pentecost maken ode no na emom aye baby edin free na hallelujah na ana na pay butaya ya kasa ho ana ya adwenwene ho no or say come Holy Spirit give us love. Come Holy Spirit give us love. Nyame won kronkron bra yen odo. Nyame won kronkron bra yen odo. Hallelujah. Enti team no anabotai no, it's an invitational team. We are inviting God the Holy Spirit to come into our lives. Ya tonsa fre nyame on kronkron se ometra yabra bom na nyase oba betena ho kwa na emom oba onfa odo onka no ho na onfa mbra yen hallelujah na testa me pasa mi gina so ane wodwenwene sa asem we hu no me fa free odifo Hezekiah ne nkomhye no eti eduasanson antichemu dunan no. The prophecy of Ezekiel chapter 37 verse 14. Ezekiel nkomhye no eti eduasanson antichemu dunan. Na me de me honhom behye mumu na manyankwa na me de mo adua mo ankasa masase so na mahunu se me Ewrade na maka na maye Ewrade asemnie na me de me susum anaza me honhom ebehye mumu na manyankwa na me de mo adua mo ankasa masase so na mahunu se me Ewrade na maka na mayo Ewrade asemnie hallelujah. Brofuna said, I will put my spirit in you and you will live and will settle you in your own land. Then you will know that I am Yahweh. I have spoken and I will do it. This is the declaration of Yahweh. Now me say went to me amfa biantu trimukradie di kind. I will put my spirit in you and you will live. I will put my spirit in you and you will live. Mede me honhom behye mu na manyankwa. Hwe obi anim na ka chense wo benyankwa. Oh ka chense wo benyankwa. Hallelujah. Abusiafo sani amidi kan hye ase no. Yaka Pentecost. Anasa honhom kronkron hwe agude ya. Eye Jewfo afahye akasia mienu bi ana wo hobu baako. Die afahye kasia pa na hia Jewfo no na wofra no twam afahye the Passover. The Passover. Na uyi twam afahye si nchen a afahye etoso mienu a na Jewfo ni dia ehia won no yefra no otwa afahye the feast of harvest and also the feast of tabernacles. Okay, Exodus
chapter 23 verse 16 wobɛhu saa afahyɛ yi a yɛfrɛ no otwa afahyɛ no ɛwɔ hɔ. Na otwa afahyɛ no na ɛba so 50 days after the Passover. So wɔdi twam afahyɛ no wie a adaduonum ɛna na Pentecost afahyɛ anaasɛ Feast of Tabernacle anaa Feast of Harvest ɛba so. Na yɛka the Feast of Harvest yɛyɛ Ghanafoɔ deɛ yɛbɛte aseɛ because Ghana ha yɛwɔ afahyɛ bebree wɔ hɔ a yɛayɛ around harvest. And to call the Gyimah-Asante mu a almost omudi bayire. Na kyerɛ sɛ afahyɛ omudi die bie bayire ano eno no. Ebinom die yɛ aburo, ebinom die yɛ mo ne deɛ keka ho. Enti Jewfo afahyɛ wei nso no. Na ɛyɛ bra wotwa wheat ana atoko ana sɛ the cereals. Enyoma bi te sɛ aburo no mu saa na saa family na saa afahyɛ ana wodi edi yi nyame ayɛ edi kyerɛ sɛ ampa onyame ahyira yɛn watɔ nsuo wama yɛ asase pa wo nyinya me ayɛ ofana ye mano na wama sase paso o yele no pa na ye roti ara o sipi ya do Breba or Chabredua and what this afashi. Na Abra what this afasha way no. A ye or Chafashi. Anna a ho free miami abesia. So what siak and Kansama ya kind, our Sumafu Numana. People came from all over the world. Jufwa wa walk to you. Ane wanu monsua wo be pebi ahwe won nyina waba abehiem sabeya afasha no wonso wo be dibie yenim se ya hasa pepepe yemu bi oma yente yekurom nanso du yekurom afasha so a yekọ ebi a wo kọ a wadamfo bi so afasha mate ate minko obi da ana minhu bi da me pese me no kọhwe. So there were people from all walks of life all over the world. Onuma be shiemu na wo hye fen na sada no na onyame na ne bosha onam jewal so hye se ebribi ba na hwe me honhom na me de aguhu na nyina so na mpanyini enkokora ne mrewa aso adaye na mrantie ne mabaawa won de wo behu ani so adehunu won de wo be hye nkom obeka kasa foforo ene ne yekeka keka ho. Hallelujah. So God chose this day to fulfill his promise to his people. Hallelujah. Ada eti say ena ewrade ama ne boshe no ebemu. And that is why the name Pentecost was chosen for this occasion. Pentecost comes from the word 50th. 50th. And what you will not see this word. Pentecost in near Pam Dadanim, a Pamfo front in the womb because a Greek fono and now what this said dino, Efresa Afasha, what do you know? Because it was the 50th day after the Passover. Oba Christo Sumunsua, Yesu Christo, Yan Rebedi Adansia Sabra, Woko di Tremuno, and Wachi Nukumuno, and Yesu ni one in a Soriano, and ne Suro Quadano. And nessa afashe a coincide a shiai. Enti da Yesu Christo call soro at the duachre and a Pentecost danu do ye. That's a was a sea a see at the dionum pepe
Frida or Wuya or sorry, Anunti, Anna Ejidifo, Eddie Dean Pentecost, Atosa, Edayuso, Edibesine, hallelujah. Nasa yaka Pentecost, deya. Ayada onyame, Eboshabe Mabanima. Na ena ne bosha ne say, Meno won so, Bosha ne yadia, Ayayani Madia, Ayayani Mananadia, Ayawanuma, Afe na Wabe won po, one yina one dear. Just a dear on ye, and then chefan, hallelujah. Nabusia for Anna Botaya, what the Mayani I can sama, ya can cano. Me pasa, me no a shano, a cry who do me and Sabi so, Namade Massam Berry yet. Dear Dikaya, me pasa me kafa when say, the spirit comes into an obedience heart. Nyame hum crown on farm mass or dema. Or the hum ma one ma, why yasu on mirror, one ma why yes city, and a nyame, at the hum crown, Emma won. Abra Yesu Christo all quano, as my phone you man was all can kind, a trebacco, and chichemun watch it, and now cross a tobacco back one person watching. Oni asuafo ane twetwe nkomo Yohane asampa ya kenkan ya no sa nkomo no ne fa baabi nso wo ho na nkomo ne mu no Yesu ka kira wan se samekọ a masoma ochiginafo no ama na ba enu ti akenkan asampa na ya kan na no o se eyama mo samekọ. It is good for you that I go, because if I do not go, the helper, the comforter, he will never come. But if I go, I will send him and he will come upon you. Samekwa ana masuma ochiginafo no amanaba enti ayama musameko efrisa samankwa monsa nka boshe no. Hallelujah. Anenti muntwa mi Jerusalem kosi se masuma honhom kronkron no, kosi se masuma me boshe no, kosi se masuma me tigina for no na waba mo so na se oba mo so a mubenya ahoden na moya madanse for ewo Jerusalem akọ Judea akọ Samaria akọ wiase afa na nyina. Hallelujah. And the disciples obeyed the instruction. Omudi so enti Yesu akọ sura chire no wo be hia wo abansuru nim apa room ho na de wo ye nyina ne se wo bom paye ana wo hwe nyame ho nkronkro wanim ana wo dan se Ewurade mabosha ne mrem mabosha ne mrem mabosha ne mrem na da ne wie du no osoma ne ho nkronkro no ema ne bai ana pa mi yim paye mu obi se enam so waya wadwene se o ye siti ama Ewurade nti e wo mpae bo no ma ne bosha mrem ma ho. What's your Ezekiel and Comshana? I said, no, Rade home by me so. No, the Mikojina Bonjaka Sia Biano. And will be Sam, say, Ezekiel to any nation non pay, and non pay who I could quaya. I am an amen, a bet to me and young Kwana. And Ezekiel said, a Radimidium Yanipa, Minimu Bibia. Now, wouldn't I would ya hunter Hunyamia, be being huntawa, and tell Raduna wouldn't him, and was say Ezekiel. Send no pebenya nkwa agesa wo wanu anuti mikasachira wo say shankom that's a wo shankom a mema no pei ntini aba ho na wedi aba ho na hoden abam na Ezekiel shankom na ne nkom hye nti de Awurade ka ye no eba mu. Hallelujah. He was obedient to the Spirit. Woho dada wani oho katakie kwasiria siaye ya ampara wani woho dada wani oho da sibre kwasiria siaye ya ampara wani oho dada ye wani
Watching our near or ho, you were here where we were near or ho, on your ho, Catachia was serious, yeah. One year, one year, one year, Nyamishra bebre oni e wo hoda na ehwa oni e woda ne se ne honhom kronkron kaye ho hallelujah abusiafo etoda aya na yesi ye panyame honhom kronkron aya na ye pensankyerene nanso yansanka nanso emma yenso adantra efrise ye mu bi yaso oden nyame ne bohye no emma so oden maso and then the power ya swording or sorry them crown or ya swording. We cannot obey simple instructions at Christians. And no man can get it. What about sorry them crament na I want no better. Hello? Oh, aha. Oh, apart from saying mere sama yetino, young fan ye jumano. Normal human life. Ya braba ya bone dada mu akwankyran kitinkiti bia eno nso awase ye di sumpu ye ntimi ni so ya wa he odi atuani you know covid no nko yo no smarts yan kasi ye nya ahye anso hwe wo man nhye bi hallelujah but ya Christopher ya pese nyame honhom mra ya so na se ya anya siti a ma awurade ani mpanyimfu adi animu a baya dan ana nyame honhom aye adwuma wo yemu sa ye pese nyame honhom ye adwuma wo yemu a moma yanya sitie sade adikanfo no ye sitie no hallelujah another significant event ne say honhom kronkron ne ba ye no oba abra dom na hyiam abra enipa no free mia it tells you the nature of the spirit of God is unifier. He unifies people of kanipa bom or the odo Anuti esiafo no waka kasa foforo no enipa atwa ahia ho ne se ayada na yete kasa ya wo mu kan awo ye krom kasa mu me yenzemani menya Jew ni menya Hebrew ni menya Greek ni nanso nkofo ya wo mu kasa wo mu ye Jewfo na wo mu kasa wo mu ka no mete ni krom nzema mete ni krom ayibe na de ani ka ne se na Africa fo nso wo hobi hallelujah. And then call for sorry, I'm saying, I'm moving and a Christosum abrafon a dia besha your con and but listen to the reading. Not Libya or Libya was mentioned in the scripture. Egypt was mentioned. Ethiopia was mentioned. Now when the was abrafon a dinya mebraya. Oh cron shiagu ya near hobby hallelujah. And tia yan to 2 say ye nimunyame. Na nyame hon kronkron oba ya no yedi hu adanse bi hallelujah na odo ani nkabom enti na awurade ye ne saa na wate se wo ka awurade ho asem awo won awokro kasem ye mu dodo asan ani ye frɛ ho Christian fo nso ye tentan ye ho ankabom nya adwuma wo ye mu abusua bi wo mu a wuwura mu a and tokasam nko a we ba ni we banka we maame ni we na nanka ene de ekeka ho na ye de sa tada na ye de abewura asori dem nso na ye we ni da so se abusua na ye ni mahia ha de odo ne nkabom ye adwuma we abusua nim ye nim sabra ye papa koi okunafo ne ma abusua ni won betena wo odobu esanse nyame onye na de kwasa enne one ye kasafa ne honhom kronkron a oba odi odo ne nkabom ka homa yen nyame nyana de kwa hallelujah ade atosum yenu a me pese yesua free enkenka sama wode ma yen ni mu ne se
Whenever the Holy Spirit comes upon a life, he brings freshness. He brings newness. Ode fufroye, ode fufroye, ode fufroye mayen. And now, Hezekiah bom paye no. Abra oshan komuno. Nanka nompe no ho akokwa. Nanso Ewurade mantini basoso nompenim. Ewurade ma redia ba nompenim. Na nompenu begina abrane. No asi woye se asojafo a woye krado se wo kodi akon ana Ewurade ka kire ne se wai gina ho ma me man Israel. Me man Israel wako no mumufam yabo wana petie na wana dwene ye won se jamani da so asa bibia enye ye ekuro na jija adane amanfo na wana bema bu ba Ezekiel ka kire oman ne se me beye won oman kese oman ahoɔden wom sɛdeɛ nompa yi a ɛho akokwai adane nipa adane asogyafoɔ no. I am going to raise a mighty nation out of these dead people. Hallelujah. Me be manyoma ejina bio. Me be manyoma ejina bio. Abusiafo esuafo no nso ansa na hon kronkron beba no eye no kura wodi Yesu bo hye no so na futuo se wontwen. But another factor was fear. They were afraid of the Jews. Enti soro ho na wo hye no Yesu sa montwen nanso na obo won ho adwa efiri se wo suro se wan hwa na Jewfo na ye won bibi ba honhom ne ba won so no wonya akukuduro wonya namye otisi krom okanyame asam na ye hye won sam amonkasa na wabisa se onyame ni nipa hwan ana ye ntie no. Hallelujah. The very day that the Spirit came, adana honhom ne ba ye na Petra and now abaya kumabi aka say oka esuafo no ho se me donyame akwa kura minti ni din da miti ye na me behwe. Hallelujah. Oh, obi deny nyame wa ha enam sika bi obi de bema ninti enam position bi obi de bema ninti onim no kura bi a ewo so oka hye nyame anim nyam na so aye na adwene se onka na se honhom kronkron ne ba wo so a no matter what you are going to lose in life, you will be brave and speak the truth. Enti Petro kasai na ne kasa mu no. O se nipa mako mpem miensa adana wode won hu ma Ewurade. Ewurade Martin kade Owura Shiva sopi Ezero for that Your life may be dry. There might be drought in your life. There may be drought in your business. There might be drought in whatever aspect of your life. But when the Holy Spirit comes upon you, you will be refreshed. Your business will be refreshed. Your finances will be refreshed. Your marriage will be refreshed.
or the fofroye, or the fofroye. Oh, Anka, I did the home cron adum Ghana. Na Ghana fofroye ayekese. Aswadi adorso, ewudi adorso, kronobo adorso. Yesi kasama enho aye den. Ewurade won kron so obaya nso a enwoma besesa. Things will be turned around and Ghana will begin to move forward. Hallelujah. Amen. Adia na wusu. Ma ukondo nyame won kron obesesa. The chatu America say, when the Holy Spirit comes upon us, He teaches us to know Christ better. Obaya nhoa, obaya nsoa, ochirachira me yehu Kristo ye. Yehu Kristo ye. Abra John Yesu akasa wa John said the ositra na sampa ne fire no. O se mesuma ne manaba obeyi wiase aten. O kan se mebre ba bia am interested ne said. O se me wonyoma pii ka kire mo. Nanso mo nti ase. Na se me kwana honhom kronkron ne ba. Ono na obe kire mo. Akwa nokura nyina mu na de na monte ase no mo bete ase. Hallelujah. Yemu bi o ma ye kan nyame asam kura mfam. Some of us we read the Bible as if we are reading graphic. As a ye kan news bi na se news no so kan na nya oda no we ato baabi. Enti yemu bebre Bible akenkan kura afono ye. Ba se honhom kronkron ba so a wo sha ase sa wo kenkan a Ewurade ba bie wonte ase ni wate. Ewurade ba ma wate na asamaso wate. Ewurade ba ma wo ko ado sa wo be ben no. Esansa ne honhom kronkron no ekasa kyerɛw. Enna ye ka honhom kronkron hwe eguda no. And now Paul catch the Corinthians say, desire the gift of the Holy Spirit. Ma ukondo honhom kronkron achade no. I pray say enne obi ba ma ne kon ado. Na wa ma ne ho kwan. Na nyame honhom kronkron abetena ne mu. Na so obetena wo mu a, wo benya mfasodi bebre. Na abrabɔ no bɛyɛ yie. Na nhyira no ɛbɛyɛ kɛse. Wani die kwan so. Sɔre gyina wo nan so kakra bi. Na ye mompa ye tiawa. Empire ye boye mienu pɛ. Ye bɔ mpa ye baako. Ama ye man ya ye timu. Dodoɔ na afra wo ho akristofo. Nanso nyame kronkron tie mu nti. Ye nyoma ye nse akristofo. Ama ɔman no march forward backward. Ye ntimi nkoye nim sɛde nka ye pɛ. Na sɛ honhom no ba ye nso a ye de ɔman no be konkan. Ana pay ye mpa ye dikan. Ye bo amagana man. Ewurade ma honhom no entwimfa ɔman yi mu. Ma honhom no entwimfa ɔman yi mu. Ɔmfa foforo ya mrɛ ɔman yi. Ɔmfa mpagya mrɛ ɔman yi. Ɔmfa nkankom mrɛ ɔman yi. Ɔnyɛ ɔman yi sikasɛm ye. Sɛ wo hyɛ Israel bɔ sɛ enkom hyɛ ye modea na ennompa ho akokɔ ne gyina hɔ ma ɔman no. Na me Ewurade me bɛyɛ mo ɔman kɛseɛ dia. Ɛne obetumi ayɛ amagana nso. Bie wane ne bɔ mpaye magana tiawa. Yehowa mejifu Bie wane ne bɔ mpaye. Bie wane ne bɔ mpaye. Bɔ mpaye magana. Bɔ mpaye magana. Minnim sane ohu Ghana fa. Minhu sane a wote de akɔso na asefa. Ba sa wo bɛbɔ mpaye no kure mu a God will transform our situation. Ewurade bɛma nyoma yeye. Jesus. Ewurade bɛma nyoma yeye. Bra ofrefre wo nsafo yi. Ofrefre aman bi no obɛfrɛ Ghana so wate. Obeto nsupa nsukro gye bosuo ebegu ya asase so na asase ne diye. Na asase ne diye. Nyami humugu moto Ore shami wakwa fofo na madonia awo eto na maya ni abo na madonia awo eto na maya
in me. Come and Come fill my heart. Come and fill my life. Beshama braboma, beshama braboma, beshama braboma, beshama braboma. Me here, I need you, Lord. I need your spirit. I need your spirit. Me here, home krono. Say ye nyanu ayem to me yashe. Say ye nyanu krono. Ya beto donsa. Ye nyanu krono. Ya beto shiase. Everybody me here, home krono. I need thee, oh, I need. Me pasa wo to nyum we want ya asem ne ade empire bone ba wie ye. I need thee, oh, bless me now, say, oh, I can't do. I need thee every hour, most gracious Lord. No tender voice like that, that is afford. I need thee, oh, I need you, Holy Spirit of God. Me here, me krom krom. Me here, me here, me here. Bring me me here. Yeah, I come to thee. Spirit of God is filling a life. He is taking dominion over a life this morning.